Amen. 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 Me da body ase. On a boy asida tosumi no enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo. De tosumi ensa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yeso aka kira me nuanu a mu ba ne se. Se ukọ awale abisa. Kwa misa na se ukomu a asambebe dabi. Ukọ awale bisa. Na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔbawe na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a asɛm ɛbɛ da bi nti wɔ mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa nyakopɔn sɛ woni nyakopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa busum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sei ɛyɛ ma fa anyɛ ma wa na wagyae Abraham ka kire na ko an se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac obompai na otumfo nyakopon e kire no papa o so ware ma Isaac na Isaac anya ayire pa one ni tina good timi da radi ase yes ya dase me twantro antu mere so Otec 102.9 FM pananim ya misale se mankutu onanim a ori ni sa bo mi sa yem se ori madwuma ma me so ente free honum no me ba oda de na me iri ye no aye papa me kan hada o mere ay oye great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na me iri akochi apanya o fana de ma betere me o inside ya mi sa no ahomachi apanya me si machi no ani anti nyama bia me iri ye wo fie ho no anodin mede ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se fredo na tunufu na de oye no onya ya o se me ye konkonsani Ernestina Papa, do you respect your husband? Na fe de na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie wodi dina hanya ma wodi dina ma ama bisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so ontinam na tam so an na wa ye de na wa 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina enteno o ka kire ukunu so o mekoto anim na ho mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pa cha me buano pa eju obekoto anim o ma ne tene nsa e na aka sa wo de na adwuma ma no ye ntina o ka sa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakwo honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me aseba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onya adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma bitime kire no me kunu fanche na aboba na fa kopetigu ayi no me kire na me kunu onya adwuma Mr. Free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me boa me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de me da bibi ba se menya aduya mitimi ya kwaya o ho ade o ma me bobia wa bra o mpene so o mpena wade ne so pachan na da me de maka de me mfanya me je na najo no me ka ma nya na me boa me ye ne papa na ne John de me de ma 1000 o de de na ma John me so o ye John wan kasa mu John o ye de ai o ye John o ye de ai pa so ye John obi ye John ase a kire sei o ye jimi mame me ye na kaka kire ne se wo ma me yonko da fine mu fine fan ho da papa pa bi so e ma me da mu tu na ya so ma dia John dey say you be din Rose John dey say you be din yeah ile
enka wudin na wiai odoma nkoma nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne ade hye ene eye benada ene nso yeda foforo na wiai yasan hye bio ye ba besom ye de adesua ne ade kire dwumadie ro na ye ba besom na dwumadie yi se ne yeda biara da ye yono no ye kase ye desua de ye kase ye de kire ye ho nso ade enu nti na wiai a ye hye nokre moma yense yen ho se ye ba besua de ebrekro na amu ne ye be kire ye ho nso ade ewa afidikase yi so na dwumadi a ye die yi da biara das ye hia se yi a asem krope ne ye ka ye se ye desua de ebrekro na amu ne ye de kire ye ho nso ade enu nti awie a ye hie ba biara owa utie me ba biara owa ohweye asedankan sa wonso wabɛboa awura mu bi na ye nyinaa ye hia ha mo ama join ye wo ye social media platforms ne so no mo ada meburu eya mo nhye mo mamu nuanom nya adesua ne ade kire dwumadie no bintie na won san so enya binso nhye ebrekro na amu no adwenkire bi a wo no wo de betum wo comment section ho ama ye beje ye bekan no kama wa afidikase yi so amu bi anso ate won so wonka sa abrekro na amu no ya no follow ye eya na wa like ye eno bebo amada biara da ebehia se na bebo wonka ye no na wonso atumi anya akwanya na wa bewura mu bia beka ye ho na ye nyina asua de akere ye ho nso ade awiei ye wo ye nuanom e wo Spain na wo monitor ye show no e wo Be Love Radio ne so afei oba United Kingdom mu a ye wo ye nuanom GN Radio fo wo ho ye wo Patmark Radio fo wo ho ye wo Abawa Radio fo wo ho Amansan FM nsunie ene ye wo Breni Radio ene Sahara Radio fo onum nyina nso aba de mu abiebiem awie adwumadie ni nso twagu e wo wonum nso mfidie ne so ene awie Kings Radio ene ni TV e wo Paris France abuchiman ni mu Dachi Hima Radio e wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu onum nso wabade mu abiemu a dwumadie no etwagu awiai mo somfo Krobea nana yaw asantenie awiai Krobea jatanie mene wahia apesema kana nanie awiai mene wahia oji amanie ene ba bi awo bia no Nyankopon hirawo se wonso wabemu bi na waba be join ye ena wiei nana kedua mehu se awiei wawuram o se akra ya Krobea Asante wada meburu ma ha na ye monitor show no live awiei ewo race course Nyankopon hira pa wate onye onu abedwafo nyina kese se ne da ne da monso moden sempa besom ye awiei ogoromensa nsunie ene o se akra ya Krobea Asante ene se oba o ventures a manso asuo nwunu ene enso ye wei na yemfa wuni agro Nyankopon hira onye okese na ontutu nu abedwafo nyina nso adamo emfa ensi medoma Alhaji Coco Pens Gate hona Mary Cruz GH ono nso wo ene o se akra ya Krobea Asante ene sabre yi a ye kasei yenso ya biem awie yenso ya badem ene awie ye no nyina ne wa ha ye nyina ne yetie na ye san so hwew Nyankopon hirawo onye ono abedwafo nyina kese no ntutum anamo enso mfansi ene awie wise man ene o sena na I love you so much in fact se ye hia seya eya na ye mahoho aho apende mene menwonko Ernest yenso ya badem ha akora yetie ene ye san so hwew ene the cave of Adulam o say God bless you akra ya Krobea Asante Francis Ajay ene o say akra Krobea eye new day ampa asedanke Awurade Nyankopon o de nenso akyeye na wiei ye ne mu ahia no na ne ani age ne Fanad Plus Enterprise for yenso ye wa ha yesom oba de achia me akwaba ye ja akra o te say Nyankopon adom me ho ye pa ye de nyame ase enenso ya sa hia bio enenso eye da foforo o de dani chew seya na wada na se kire se da biara dani mu nsem obi kura akodai wa ansore osore ya sebe amanfo asore na akokwa abon
obi dwene kwan ya obefa so obekọ na adwuma so ne yakọbọ ni prumu a wonye so ti yakobu ani a yakofa na hye ka mu komo kire nti se ode sa oda na ade achi usei ya na wade nyame ase ya kwa me wo ho ade na me wo ho pa ode nanso asa afem yembio na ye da foforo de ochina de ba de obi anim de odoma nkoma ne nko a enenso ye won komobo arofo ne ade hye awiai ye hia se ye ba besom na soma ye ba besom no eniani mu nsem ye tie saa de wi na hye ne nso ya afamu aba o na ofamu aba ebebo awiase nipa kura nipa abia enipa nti na nipa wo ho sebe enipa nti ade sa ade che very good enti wei kura wei na wei nsu kura wei obi antumi nante wabra obi nkura no enka atete ana enkwada kai ya wonom de wonom tinam no wonom twe won hu na bi ni hono na ye je tata enti wo behwe akwada no betena se entena se yakura no eyi obi na bebo akwada no ene kwabnane te baby nachi na ye de na si animu no wo hyew nan tam ye kira akwada na tena se wo behwe kwabnane na wokura de na akwada te ho no de ye bra beje obehwe anka krakra na akwada ne diarea obehwe kwabnane na waso akwada ni mu odni gina ne ho nka krakra akwada ne behu se ye de mi gina ha de ne mia metumi asonimu na masori agina na akwada na sori agina afa wo gina na ye se ye no bra beje tubako tumienu na nigi aba na nantie na sodidim enipa kura ne nyonku nipa mu apia sa ne wiasete na ye wo ade bi ede pa ye frɛ na ahwede ede onum enim de ewo nipa didie mu amiate ase se ahodi wom enti so nya ahwede nko ade a ya na ahwede no nipa tumi twa wade ne sia rewre ho obi so de se kan no de rewre ho na wode ahye nanum wo wi nyina ahwede we de do okay ede enti wo bewe ensuo no na wo mene na ne de ni nyina akire no eya ahwede no emu nsuo na sa no ade na ya wo mene ne hono no emfanto yam na nso pugu eto de bia ni ye ya pa o ukonya ahwede ede ahwede ntiantia yi bi na kwabnane wotwe ko ho ntintini de werɛ ahwede ne ho na wo bu ni kapo ede hye wanum na wo wi a eto de bia saa de watwe mu nsu awie de ka wanum no sa wo pragu pura ya na ya se wo ye firi wanum nanso ahwede na ede se den kura no a sa akira de no o mene mfanto yam saa de wei enam pese mi gina so ede ka bibi kirewo ewa abrabo a ye boyimu ye wo nioma ede ya da bia eka ye ho saa nioma nketenkete de ede no eto de bia ya na ebi kuye enti so onipa so ba wi ahwede na saa ahwede no ede wa wi fili wani agima wo kemu asem di kire nipa na de beka kire se watwe mu nsu awie no se wuntumi mmene nto ye mo a eto de bia saa nioma bia ede nanso ekun ewa abrabomu no eya apruku eya yitotwene na wa nyi anto antwene na se wo mene saa hwede ade ne koto ne ye mo a ebetumi aprawo ebetumi kura kun enti saa nioma nketenkete ya ede na edenti untumi nyaimu na da wukuram wo no odimu saa na kun enioma ede na pra nipa ebi ne de wa fatoto abrabo ho ebi ya wade bone sika wom papa we wo sika nanso de wode ye me hwe ne kunu sika wo nyina chiri wo buruchire nyina chiri adwuma pa ne kunu ye nyina chiri nanso obey fon ano ofon hwe sika ni yire pa
ninka wa mu nyina yiyi ne nkonka ayiyi wo hunu no a wanhwe yi a wonka se wo yesikani yere enka wade ni mu ede de wo pɛ no enko obenya nanso adwendwene bi enti oba no onye fe be ma no onye fe menua progu eya ahwede emu nsuo no se sana wanhwe yi na omene de aka akiri na ebi prawo ebi ya adamfo madamfo wei ai oh enigye wom ye pie ai hwesu baby a wode wo wuram enai de uhuru ne se ye enigye oh ye koba akopa ye sika ye aburo no de wura akro no mu oh ye koba akopa wei hook up ade be mai ahia owe kakra wo kwa boyi akire ye yade odi a wa akeka ye wonoma bebre de ne de ede nanso wa hwe yie na wudi ahwede de achi wutwi munsuo no na wo mene akira de no a ebi prawo onipa da sani wa fatoto abrabo ho mane mo abrabo ne na moa wo na akina bi ubisu eja kwa me awia Krobea masebnie muni kasa akra nyame shopi mayanchi atifo nyina mo magibra omutie na ntwibe masra de edepa na so akira sem ani akoma yare ya apurugu mpratwen ya okomu da bia ba ntie di card na be fa wo besi wo na so wo de wo suma dan ba sa de fo asole don ya apurugu no man kitinkiti bia wunya wo homu nti o hwe ya dakoro kwa obeba dakoro pe kwa omma nti ya na wo apurugu good sabi kotokosi ade ya ikum kwasia o man ya o de pia ebekum ade na de pa o hwe ya o man ya o de pia na wuo na o de ba no ya apurugu o yonku ya o de no aboni ya wo kwa mo bai apuskele nke de wa shebi o kwa ba obi aka hu se eso akokọ kra na so obi ko dia se wan hwe ya o de ho atare ni obekọ na ho so ma biem ya na wa apurugu dia de bebrebe no na ya susu na sabi wa hu abo bi a ye frɛ no bees woi de wo ye wo no sa ufo ba kuru ho sa bo se kuru na kotokuku no odem afi betwani be no ma na opre ni kunu sure ya apurugu e mane nye ode pi na ye ode pi a anhwe a ebeku me da se eburu aja enti ya apurugu na upurugu a ebeboa wo awiai adofo ye hia na ye ba besom ene enkomo wo yanim ene ensem wo yanim me wo awuraba bi ewo manim ha ene wiai na ne ogoromensa mamate ase se ajingu enso wa ha na Krobea ye nyina na ye hwewo ye do pa wono nso do adwo afriye agudie papa bi awiai mehu se wo nso ababu awuram osena na ya Krobea Asante yankopon hyirawo brata ene osena Krobea wasemu a wo kan de etie ani se suro nipa se wusuro nipa ebeboa wo island ene osi akra Krobea wada be buru memo ha wo woni wabusu nyina mo hote sai twedi ampo na dom na humobro ene na dawromenti ya da so te ase abaya akwaba mo anu men bibi ne mame fate mensom good ya frose mewura bacho ya frame sister Dina nyako Vida nyako Dina Dina free hin fa na ba ha ya bacho mi free anomanje ne bai anomanje Dina nyako a ufri anomanje ene ba ha asem ben ena enawiei edewo aba yanim ha mentu nsi mfimfini hye wasem nase se be ya ye beti ase yie de ene de waba bacho midasi bacho de edemato amohe wieye maware me ware 2003 Abranti be a friend said Edukofi. Your friend say said Edukofi. Set Edukofi. Okay. Menene ware 2003 na yet brema na ebobra blema na yet ne na ye de ne to no. One your friend says na sorry watechiman. Ti na menene ti ne na ni fie na ebobra
enti kasa ne yemu me ne wo ana ne nana ne yere ne nana ne be wu ye enti ne nana ne yere free the chimai eba betina ye nchin ti maame na se mafa ne se me maame mi ana me so maame no na duane yemu ne bibia mi ana na me ye ne bibia ama no ti meto na me nyame ba woto so mi no meto na maame no frɛ sister bia no wo fi ode to nanim sɛ wate sɛ meni me kunu de nambre mai sɛ wakum ni kunu awe na ama na fu adoa ɛne waba betena fi wona fi wa betena no betena ye den isisi maso because me papa ni wo wu me menti ase obi wo de na sɛ wose metra ase na me de maso titia man tishi on ti sɛ maame ne sese me kunu amepa na kyɛw de ya ne oji ne dan ayeti mu no ne ukunu mepa na kyɛw sɛ wona wokɔ ka asa me ba kyɛw Dabi wono be ma na ekɔ kan yi ampa so wo kan be ma ne kan na ono mo nsenti wokɔ woni ma bi pie wo. The time is now. Your chance to take a leap, to do what you've been waiting for, like taking a closer look and making a bigger difference. Because when you become a rocket, you're able to do smart things, to do art things, to do let's roll up our sleeves things. Whatever your thing is, you have the power to do what it takes. The University of Toledo. The power to do. Fen was wefia. Setisa de ne sisa woni ma na betena si because dan wo hesi na ekosi bra be woni ade. Metisa meni ma no. Meni me kunu no koi. Ye nyina sisa ne ma kogu ho. E ma me ko we e wo de ma na me ma me no. Me ko de ma ko we. Me ko me ba na otosu mi no. 4 months na me kunu si de ma ho ma me hwe me se me wu abo na se me wu nipa. Ti me be wura 5 months mu no. E no ba de ma. Oba ya woni nadamfo ne bae omo bae no o siska o de breme no ska na ira o mami didwa se wo se me sha ase nti me sha ase bra ensem akomitiri mu sa aburu so a na me papa ti ase akoka ampanfo ase mo musi an awaleja ye nye me so ni me sa ade na mete woni me yiwu ensem akoso na aburu so e na me ko wo me ba no wa manti o me be 5 months no be oba ye na menene di nkoma na o mami no aduane ma one na danfo omo ba me no aduane ne kama se me de minim se ma wo mi kunu ba se bo so me na ne kwa wa me hwe me ma me busu ni bia ntida se aware asem oba na mi bisa ne se okọ skad ba mo ya o siska na o de brem ni ska na ira wadidi awi oba ma wo busu me na me ba chon an eno o siska o de brem no na danfo ne ba ye wo ho woni ne ba ya woni ne ba sa dade no mami di dwa wo bata me ma wa me hye de ma me nya adwuma o ma me se di dwa ye adwane mo ne na danfo no wo siska na ira okay eno nto ena me bai me didi mo na me beba no o ma ne me ka siska na me mbra na wo se me kwa sorry because ma wo ba wo se me ye adwuma ti wo se me ba kuma se na me beto ma bra bo so me fra brantie frene wa ma me ka siska wo so woni bi na se no da ho ena me bai me ko praise bi e wo Mercury praise bi na me warrior me ya yefro no asema make yen so bi bet omutia ombeti me ne me bai oma miska ma me fanto me niam anko asori awo so woni ska me fra blanti oba woni ne kase wosi me niska onde ne me worry no every day one be 22 years ni no woni ne kase bi a woni bi woni ska nti me be for so ya akwa asori e ma me pie kwa asori se de metimi apie abonti entowa enti ye wa no manje no kro ya francho na me kwa sorry no na se e wo se me ba no manje ba me maami ho e wo sa francho me te menye adwuma wo mo me dwetire ma me fanya adwuma me papa me wo me papa ni papa ne bo me dwetire o ji ska o de ma bank e ma me di adwuma me nye ska na me de ko ma me papa na se me de ma ye ma dwetire ware na me ware enti ne de ye koso bia no e wo se me tena mu sa me papa pe abusia bre ma me didi dwa e wo mo anim ho bebia na nana ne fie ne wo no e ma me didi dwa edwadie ni ma no wo ho no ma na wo de say obi abeka che say ma sof ma me hu so okunu ne that na me nye sof ma me hu so okunu ne obi te valanda so we say lady ne friend ma me say wa na ne mpran no obreman ababa wa ne menyim obedi matam di brane yankasa odi matama sem de maba ware nti se me kunu akofo ba kwa na obedi matama na menyim de anka me ne ga ne di yim but na menyim nti no mankasa that's me me call ya me call wo ya na me onya wan sidi me na wonya ska de mama na mama say wa no what they saying de chem so ono na ba de chem so because baby na me wo no me papa ire nche na me wo
onye scan ha dan ti wo se me hye wo santi no e ho no nti mama e ma me meda wo sa fi ho no enye adwuma because be ma wo na wo so pedan na wo no iridi ye den e bobra ti ma me se wa ne timi to an wo de chem so no be da ni nua nchen wo de chem so wo timi price a ho no o free ma me se wa ne timi free baby wo bre man na wo no si enye ne hye no etimi ba de chem so wo ne be ye bibi ma onua be ma wo di mikro ne di nachi aye fe ni suban ehun sa lady ne bo mama ne se wo kunu se ni no bo man so me ni problem bia se ni pa na ono ni bi o de ma me wo kasi ya wo se na se sa na ekoso dia me ni ha obia na me to na message ba ko bre mai de na maka wie no me wo me ba panyin abe ma no ye fe na netufo me wo no ne papa free and manji ba bre mai ebe ka kire me se wo hwe me ba na wo ti won animu a me ba ne nse ne ba no nsinya ne ba ne me ba no kuma se fie nipa atwa wo ahia no o kan me yedi ma me enne na me ka me busu ani bi beti se we nyina akoso na manka ma mu obi amane ena me de ma de hye me ho enti me ho kire me ma me ko me sa ko me ma me mo ko di pa bi eye me odrop ebe si me dem eraba wo se me ye me niema kama because ono no bisa no be ka se woni bi enti me betuto me niema eko me ko di pa ebe ye odrop be si dem ablanti echi odrop ni freedom oba be si abontin se kuma se fie na yete no ese me ma ko boy dwaman ena de aye odrop na ba be si dem enti me yim odrop fan freedom o ni nyina man kasa na ese bleman se mo na akoso no me fa ne se bia o wi ase enti na waye sa enti eno kotoi ema me kwa no maji me na be ma no be fama kodwo so ese nyame me ame sa ba no so enti no okoye nyame adwuma wo adwo so enti me yenko na me na be ma tia se me ka che me na se na me hye be ma ya onye serious ti ni kwan se me di na chi ne kodwo so me na ne me kan ya be na nyame sa ba hwan so okunu no so enti okoye nyame adwuma wo dwo so enti me yenko e ba cho no ne pastor wusu e chan to aso e na ne nam to aso ena o modeka be so na me sana ablanti onye serious me say di na chi akodwo so no mo be mama bre because me di na chi na ye free ni na fie wo no won ha da ma ye ntina mu se ye bobla edwo so wa me ko mimi ni adwuma bi aye me na me kan me na empanyimfo asem de me na kan ya na me sesa me nyema ena me di na chi na me ko ye ti ye ko odwo so fufuro na me ton e bare lady bi be hu se na me nya adwuma ti ne ha no lady ne de me ko e nhia so be yo moton bare no ena wode me ko ye na okoji ni obil baire bi na wode maame ena me ton ye ti me ton bare na e wo mu ana ese menya kakra se wo ba na me de atom se de be ya nkora ni nya bibia menye sika de ato bibia man nkora sabre na ne na ba wutu no me ne na ba wutu no that's na tu na me ka se number akwa ono so toso miensa sa be hye me yema ono so ma ba nyem no miensa because me hye madwuma amenya na me hye be ma no ye me hu ne lazy a wo ye because wo ya wo se sofo nya adwuma sanyi wono aka me se sofo nya adwuma woya wo ka bibi wo sofo nya adwuma na me so o ma me nya adwuma because me ko ya adwuma me ma ne me ko dida kasa ni nyem ne tena se me mo adwuma wo ba bi ma ne me kire me ne ba ma bi nko gina sumu e ma ne nchi me so wo ko ya adwuma wo so ne me koda enti bra wo che ba yire ni nyina no na wo san nyem na me nchi na me ton ne sa me ton ne mo ton ba yire sa na wo san nyem na me san me ba wo to so me nsa enti me nyem ba wo to so me nsa me ko tena ba bi so be 2 hours because me ni kura ni me hu ba bi amabla bonam asesa yetimu wo so no lady bia ono wono kura ni sister fie ni sister mo wo ayi abrochi to mu fie na obefa ye koye ni ye da fom sebi me da fom te sa aboa bat me dem ni sa blabo eni jimi na me jimi ntino e wo se me to waso me da fom awon te say lady no wa hu se wu jimi so wo to ajimi ne so me to ajimi ne so ma to waso so abesi ne 22 years senye jimi adadi kan me ntena me sine te lady no me be wo na lady ni yes Dabi so for mame obi a wo be wo da fom enti masa ho be ba na wo da fom ntiti sade a meye me mame wo mattress bi e da ho no mti no me kwa akofa ba na sade be ya wo a wo benya ba bi ada lady ne wo so ba bi ane yet no wo sisi a na lady ne ko fa mattress no wo de baye na me wo me ba wo to so miensa na se me wo me ba wo to so miensa no ba bi ayet no sister ni nua na eje ne dan enti ye nya ba bi nkotena na se wo se ye han dan enti wo maye ko ha dan wo saa se we kura wo jusu se we kura wo ene yetimu yeti den me nya adwuma ono so nya adwuma okobe bi mgo akobom pa ye beba iska odi beba no je se enya hyi ana me se wo se me pa adwuma because wo ba me te wo ma be wo mamu miensa me nya adwuma wo se me nya adwuma ai ena se ni se no akeka nsem saa na se
adwuma na abekọ na wode dede ntokwasa na wagye adwuma ne na wote wo nese ma be ho miensa meti fi menya adwuma se didima na me yes ma dwe se me kokwan so akofa bidie me kokwan so kofa bidie na ma wo me ba wo to so miensa ya me kan me ko na akofa bidie na he onfrɛ emisa asem ame wakodu anase wo ho te sei wo misa wo shi because wono won fa ho asa ablabo no me ana me de me ho abewura aware num awale a me ba na me maame mpene me maame abusu ba ko me maame ekituwa na tie wo mpene so me papa wa free mu ye ware me papa wa mama yefro ti me papa nwi a wa free mu ye kituwa no no nkuto na me se wa mu nyina wo kumase obi ani wa wo be chi ma ware na se me ama so wode na di me wura aware num na se me wura ma wi nti bo ye me bibia e wo se me de hye me ho nti achire ya me ko bidie kwan so no me be wo me last born no odi say me ko kromu koton empaboa ye frɛ bla bi eje adu me ne na sori ba na yeso of ma me utifie ifitana ne nkola na emu wanti no ma ye nkokro me be lady bla bi ameji ne ma wone ho ye nkona ne ne ma ameji no me kona me ka che no obaji bi ama odi bi ba ma wo so akoton ti bla du ma me ne ma na me ton ene ekromo mo mo ti me nka mo ni me mo so eti me ne a mo be hu me kona ma kwaje mpaboa na ma ton ne se de be ya me be fie a menye ska didwa abaye aduane de esi wone nkola no na me adechie no masoro me sorry be 5 me sorry be 4 mo 5 no na ma ye me niema nyina wie se de be ya me begina jo so ka ho den se de be ya me begina ho no ma menya ka ti eno ne beto aso ma me di akoni abakọ ya echiri no wono si me makonya mpana wo kuru mu nti no eniema no ma me nton bi sofo na e ka sei ose ni oma na wo ton wa menya bi de ba fie no udi dwa ba fie be ya duane no makofa be ma wo kuru mu enti o ma me nton ni me ko ye dede ni ntokwasa na me gyan ni ma no o ye de ne hu so akofa be ma me ba so no hu no hye se me se ma ho ofa ne bro no so enti me pie bia na e me di mechi ni me koda na wo ho ofa sere me ba so ma ho ofa me se me nim se ana ne bro ne so I don't know I wo hu so afa ba kokko ya me ko toilet kura na je se me ma ne me koda okay enti o ma ujaye mpaboa o ma mi jaye enti ni ye lady bi ti fie na oni ni kunu afrim enti o ya na o ma lady niska ye fre na bawa o ma niska na last me ka che sofo so be ma bawa ska ya fama na ofi na abonti wo diska ma na abonti a obi hunu a enipa na be ka se bi enipa na obi bi no no do ma mi jampa bo ane so sa ho ma wa jaye ne baaye no e sha ase na me kire wo no e ba bebi bat mi mi tu jina se me ja ware no e me se e be se 8 years o se 9 years ni 11 years ni me ba na otoso 9 o de to aso enti o kan sa akire ne ye dey me kan sa akire no no maniska wo fie na mfa na wa abontin ena me kokasa na ne buofu wodem sai me pa che se gen ye ne mpana na sese ena me se o asema me kan waje ma no wasi bonye edem na me no wo kan asem lady ne kroni ya woni me ya kasa ma ga bia no wotinchen woti ye dan next no room ne ti se me ne ya kasa enti de me hu ya ne se yo de se na sorry ba frame me se woni me won komo na so for se me se me bu obi due se den na Ganya friend is so for your friend Jamie or Juso. And no more friend I call Jamie dem kuchiai. And to your kuchiai no. Na so I so for Jamie Bisama no some kind so for kind names make a medi. The Mikunu if you can no say I or they say Krumuna me call you no. Me so me chimpana wo Krumuntina. Me or can will be asama. Me or the saying. Oh yeah dear me buofu said then I'm so. Men chimpna because you man na me kwa so si menya ne ntena fie ye nyina be tena fie lady bi de bogare o juso se me ho kire me a me kɔ juso me kɔ maame no se ma me be gine ma se de 100 cities word be ma me ene ma bi a magi bi a maame ne de be ma me na se ho no sofo ne ye ka asem no ene o si me kromu na me mo kɔ no amanfo ne me kɔ deda ena me si me bia ma ne ho na me se ne se obi si me no yire dadia na se kwasea ene ye di ne yire no de me ka se man kan na me boa e ho no wo se ma se ne kwasea e ho na aware gya ni hyase be na se mahu se me kro no awale o ware me nya ni mo nyam hye wo kan wo sofo German nanim se wo ye be ma na sebe se wo se ye di wo yire dia da be nya so sofo German ni kro na nya German ye se na mo German dia mo ho e na wo ka se wo ye be ma na ye di wo yire dia na je se wo ye kwasea ne ye di ne yire e na wo se wase ne kwasea oh okay enti e ho ne koda ma ye san betina ya ni eti nti ewuma na wo so ye adwuma na wone wo de ntokwasa ye betena ya san betena
na se baby just ye chini kuro mu nyina church ya se we kura ye chini we church ye betina anim we sei kuro bi de se we kura zongo junction wusi sane aso dan bi sisuro papa bi fie o ye betina fie honom ho nyina na meton bidie me wo me lazima na meton bidie menye me ba na menya nwoye no na me guy bi me friend na no de bidie na breme enti papa ne se me nyemo de we am condition city no was what in your man breme na me discuss and then kwa de ono abetoto ne ma no na wo de abreme enti me send this camera guy na guy ne de ne ma abreme dada me wo ye me ba ne me wo no January 2009 na me wo me ba no 2029 na me wo me ka chiri no ti guy ne de ne ma abreme na ma wo dadem 2019 ana or last born 2029 de yinru 2019 okay 2019 papa ne de bidie breme o de bidie breme na me dadem ti me wana akofa aka bi ba ye se we wo pese okoji ka so for asamwa wono so wo ti wono so somra na ba so mutompa cars wo ko bantima no se wo pese otoka wo so for asamwa wo na me si wo se ne ya de pa enti ne woni so for no kodi won komo se ye de man ti wo hwenti me wana ba se why the car na wo gise me ma 19 million obi aso ma menya me ma 19 million nefa koso scan so nefa ko tua car ne ka na me se papa me ya adwuma wo so ma menye bo me dwetira wo se me se ware minni no wa mo ni dwetire na wa bobo me dwetire insisade a na se obe ne se scan no me de ma ne se papa na afanya mani bi ma amre me a na se oba ta ma wo dade me ho na be kire me fa ma me ye ya mane ya me obisa ma de ne se me obi a opon say wo mo medwetiri se me mfanya adwuma obisa ma de na mo bia me de ma no ena me diska ne ma no daddy me diska ne ma na daddy ni be sa de ne ma ni bi mo abreme no woji 19 million free scan mo no wo twie scan se de wo pe ase wona di dwetiri no ma me se me mfa nkofa bidie no wo twie ne se de wo pa ena no nkoda wo na se bidie no me free me wo ya me pie ye no papa na enam se scan na ye ba senti no wanye wamfanya ma ni bi mo amreme si wo ma na me se wo ene mesa ye madam fu bi wo so run about oton body na kwam si maame se dia asesa ne koni fitina pa de onim no yo ba na wo tena fia na ese enya ablabo na wo pa bo tinie body kwan so be se wo kire mi mu na me no me kan madam fu no so wo jima wa what because wo ni me dada na me ne kokwan so ko fanyema ye ko go so ne ye ko baby ani one time me ko baby ani mesisi me ho afa me bag makra no se me ko baby ani no ko agi se wo ko de kura na se na unya niema na ese Wednesday no wa ba kuru no ma be panie mani bia ka ho me kwa nipa me ne dane eye oba ta ne kuru ne ma ono be ma ne dane dem na me ne oba no ene ne ma ne dadan me ko na me koduru be ma intimi fo se ma moko ye wa koduru ana se okọ ye wa ko de onfrel na mako na maba last me ma fa me ho me ko makra no me kwa no waso matare mu se o ma me nko ne nko china ade o hwepotu na me ma ya me de kokwan so na nye kwan so na me ko na me ko be manche enam say mi wi ase amba de me hunu ama ne pa o adwuma je se won pese me ya adwuma na de bia me ho nkyere me wusu ye bisa wo bia wo se wo bi o se wo ni bi wo ni bi wo wi ase aba wo nya skada wo ni bi na se e ho no ena me tena ase na me ba pan me soma ne so o no free school aba wo se na tare atinti no wo kopam no na pia abontin ena me ne wo demo timiye na me fa me bag se me ko no atwe matare se o ma me nko na me ko kwan so ma me nko se ampampa kikiri me kunu o sha mani su se ifra manim e so me kon ade ya me cheche ni nti obekume sofo me ba chwan sofo su obekume me cheche no because ne ma me se me na me lazima. Inspired by a true story. My name's Sarah. You can call me Bert. A girl's ambition. I can roll on my land. It's a sign. I believe in signs. A corporation's greed. I don't trust anything he say. He had eyes like a sneaky pig. Experience an inspiring story. They might have the money, but we have the dignity. For the whole family. I'll give you $20 an acre. I ain't selling. An 11-year-old girl booted you out of here. That must be so embarrassing. Sarah's Oil. Rated PG. Only in theaters November 7th. Me kwan so na me kono. Me ko me mpana wo se me I don't know. Ena me sa me ye na me da ho. Ti wana me pie na me frɛ me papa. E bo na mane se papa. Ene de se ni se na akoduro me bia me ka wo se sei. Me ka na wo de ato anse ma hwe ya. Me wu agya me ma no. Mo de nkula ni nti na nipa na de a wo ye nenye. Unya obi aso mfa ntone ni mo betu nufo aka chen se.
ade a wo ye nye because ne sorry ba wo ye na sorry ba na se wo ye bibi na se o ya ade na se nya na wo ka wo ja sorry na mfa ne ho woni de be ono be san no watwe manso enya na asem ti we nyina akoso ma me hu se nyame adwuma na ofre ne so nkonkoye no enya nyame adwuma no wo ye nti we ni nkoda ti me na me friend papa na me friend papa se papa baby aware na duro ni me ka se me ware bi ma na me boa me bla wo jama na me friend me bra na me bo na mani ena me bla no so wo pe ma se no san pe me kru na asem pa we no se se me ja ware a on kasa me na me se bla baby akodu die na se wu na mo pese me wu me na me te ma de ho de e ko no me ware bi nti ma me free ne nchen e ko tena akra be 1 month me bla wo free mu free na wo free be ma ne nchen na sabra wo free ne nchen na wo de won san ma na e kire se wu ja wa me ba cho na me mfa ma nti wo ko tena ne ho no brebe na wo ka se wo makra bi wo ja wa ebra me ja wa ne kra de me wo de me kire mu ba nti me ko ye no e na me papa e friend ono ne friend me papa se ene de nyame nko ananka ne tuo da ne nchen ya na wo se nko di tuo ne bo me because me jeje no ena me papa say obi ba say enipa na ha na say wo mpani bi ma fa ne bra because me papa yin no me papa ti as daddy wo ba ni munya for me papa ni me kuru wansi di kuru ada ko me say me so di akwada kan me so di ma no me chi na mahunu di amenim because oba frɛ papa na na complain no complain oba frɛ na na yin bebri nti sa e ho na me ka so mi amekon no me ko hospital me bra na discover me a me di twa me hospital be ono ne frɛ me wa kra wo maka kyerɛ me sɛ me mfa ne nsamre no ono na wo mia me kon na wo kumi no sɛ maame me pa kyerɛ wo de esiye no ebi nsi bi ma na sɛ minima de kura berura mitirima wa anka bi sa mfa nkyerɛ me da nti madam fo sofo bi wo wa no manje ne wo frɛ me sofo maame me sɛ wo de esi bia na me sofo te sɛ na sɛ mu nyina mo pɛ me wu because me kitankola num enipa na me ne hyase de ade a wo ye no ano wo ye akɔwie sa bri de na sɛ wu na mo pɛ me nti ati sa de a because me ne te wona no wo wiase na wo ye te breman no enyema sia na wo de me fa mu me nim so wo be sofo de obejai na so wo be sofo na so da so ye sa ne ma ne dia na se me hu se adwen sa kire bia ni ne mu wona mo te se sofo wo me mani su keke but nyame mu sofo a e wo so wo ye ma nyame hiraye no eno entimi ma so na sofo ne me kasa na wo sofo ma mo de bra na se wo ba sijuso ema no manje fa bag bia ma na wo de wo sijuso a me ne be kasa na wa kan wasem nti wo san bai nti me san bai ma me ntwon mra ni mu enti die na siye wo ba ye bie ma afi di o ka so wo me si me nware bie mu no me ko baaye no me ne ma me sa me nyema nyina se me nware bie na me nyema bie ni ne ho apart from nyema na me ma banu am ene nkola ne nyema na wo ne ho na me ko ya me san baaye no ye last year ye si ye ko anamanja akofa nyema ne ye ko na ne tai adwuye me ko ya me baaye no enyema wo ye ya edi sa komia ne baaye ne no won sa try ti wanta bi me wona me yes aware me wo ho me ko kwan so kofa nyema me ko adan ma ne ya me ko bi wo no ma bode ne me ko akofa ena na me ye adwuma so kakra bi wo no bi wa me ko a metime nya be 1 week ebi wa 4 days ne maba eti me last na me ko na me baaye na lady bi ofa me ena okofa lady bi tina ne kanum lady ni betina kanum wo se maame eya atena se ne hwe wo ma maame nanu masem no maame so minimu ne da timi ya maame ni si ya me ko kwan so me na me sofo ade maame so wako se me a kire na na asem be na waka kire maame na because maame no oti wono nye me nana kura na say me nyini se ne nana bedroom me no timi aka sa asem ne se minim se me ntina se nhwe me ma wa bra me nya adwuma ade maame no wona hwe me ana wona bomi abumi dwetri na me de me ne ya na me koye timi ho na me ko kwan so me ho na ofre me se na danfo bi so so dae no na me menya ace na danfo ne so dae na menya ace man kasa na me yedi na me baaye na me sofo nes wadanfo no so dae se menya ace ne asem be na akoka nes wadanfo no o ka che se me gina tutu kwan no bo tutu ana se wo bra be na me wo mu ana se makobo adwama ya mo wache me ene wadanfo ne timi aso dae hu se me menya ace dia nes en mi guase na wo pe me enu nti no awale ne me nware bi nti dae so na sa nipa kro ne so ye e ka ye no e na aka kire nso nware bi eno hu gina aso a wa nware bi wa nti wo de ne nsa koy me ba cho me de ne nsa ne koy no ena ye last born ye friend Jennifer ye ne ho ade April num ti bla ba ko na o ye set so for mame awale ja ne de men so so mesro wo de asibia no jai bibia ne nkola no so ba ye fo ni bi ena bla ne ye say me fa nkola ne nko se me de nkola ne kwa ni yen kan asem na me so me ye bla na asem o kan me sie me de nkola ne kwa yo pon de no wa ye me nyina no me de nkola ne kwa anwumre no me ko ye
me call ya me sina konwa me ne me na me se osofo ene de ma bansi no aduane a wotɔ me bra me ni wo se ai wo tie se na woni me ne didi wo tie ha na wonko ye na woni me ne didi na sa tam ti no agya aware akɔbɛ emfie sei o nye mfie be some 4 months to 5 months na o ka se nkomra me ni di no o ka se kyerɛ aha na me didi ye ti kasa ne nyo me didi wie no na me wo so obi friend phone na me na phone fa call na se me na me meeting ba bi na so ye ko ti me na o ne oba ne ne kasa me ti se oba ne kasa ai me ba oba na ba be family me se lady ne nim oton nyama race course so oton bibi nti okofa na najo ahomache me ti se lady ne kasa ai oba me hono mu a what they say amanfo se wo mpana ne me na me ka che mu se enya wo mpana ne me na ma sorry ba ene ne wo na me so wonsi woni magu ase sa mpana sa lady ne so a one ne twe mpana sisi one ne ti wo no wo na chia me se na so ne kromu ni no sa ne kromu ni na wo ne chia me na buru be 4 years ne se lady one na twe mpana che pa wo no na se sa tam na wagya aware me ba cho da bi na minyaye aha o se o ko de nkwala ne ko no obi ka kire o se ko fie ho na nka munsiesie mo ntem ena akọ ya wu ko didi no onya asa akọ me ba cho ai na anu ya enti sa tam de se na wo wagya aware me ba cho ai no wagya aware enti so wagya aware no o ye ne kwa enka wo nkefa ho be na wo ko ka kire se lady ne ye ne mpra oh se lady na me daddy me nim de me ka me ba otoso mienu okosku makodi dwama ne sisi awoko me ka be 4 million makoto to akra ne mama no ono ne si me ba na ehu lady ni picture of phone so a ne ono ne phone so akra ne je ne phone de ye work one de hu ne picture of phone so a wo de send me ma me hu sa ne mpra no ma ye hwa de bi afia se ye ya ye ka sei de ne de waba manim ha ba cho de ma ba se me kra me kan se ne ma no show because awale de resabiti bibi enti de ne de waba manim de ma ba sisi aye nkula no wo de me na moju se ma meja me ma ho me fa wo moni ade ena me akofa nkula no nkula na biensa wo school na mienu wo ne ho obaba ko be ma ba ko ena me kofa nkula no me kofa nkula ne besine onfa wansi di kra me se me fa nhwe nkula no enti me de ba se because se me bre ema me ti we mu ye dududu na me bre hwe nkula ne se de nkula na nya me hye ba ko ni monyam no wo be ware ye be ka se won ko ne papa ye nko ne papa won ko fe ne papa na ne papa metina mu bi e be ye me kra ya because nkula no me yensa na mo school mo no ba ko panimu no a ofre na wotimi fe akwa ne be fe ne sa won fa ko no gise me no be fe mo ni se wo fe me oba tai de bosi akwa me mepe e de asende no na ma pe bosi na me de asende no ti se won hwe nkwala ba cho nkwala ko fa nkwala na di be sei ni be ba cho me fa se be 3 months mu ni 3 months wo mo wo school mu de on show ma apart from Felicia ko school na maniska ena de otoso mi no me maame minua ewu minua free mo so me miensa ni obe ko school na me maame friend say blessing be ko school to so send akwa ni ska na me bi di so me maame friend was say me maame be nya ska ma akwa ne dia on fama ne onu ni nya no de abre no ena maame ma akwa ne 4 million 5 million ena me so bi so ne ko to ne ma na ma akwa no ena akwa ne ko school eno o ko school ne no na akwa ne friend na o si ne ka say onye adwuma enti se ya asofo nhwe ne ma me ba cho ane ma no show me ni asem bia wo free ne nkyɛn no uja nkwala ne hɔ de ma ba cho nkwala mi no ai wo mu nyina mi ja wo because we mu no school no mu so wo ne wo masai nkwala ne ye 5 enti wo free aware na se no uja nkwala asai ne ma me ba cho nkwala ne nyina na mi ja na ma 5 ni nyina ɛna na sabra uja nkwala 5 ne ma na wo ye adwuma de bi kɔma nkwala na me ba cho nkwala ndo wo school mu bia frɛ me send this kama no visiting me didwa because ba ko visiting me friend no ye otoso me ensa no me friend ka chensa kwa na visiting on send me scan na me toto nyema na me fa bi nkan wa wo ka chem se me mpe na me megira no ono na send me scan na me fa toto nyema nko makula no next me hu sa abro na wadi me no sa abro na no pese wadi me manti me hard work apa because me yoba me sin so man sana ma ha wo se me ye adwuma me mada chinti enti tama nkwala ne wo papa ne ho nyina no na me hwe wo mo bi na wo hwe wo bi now discuss ne ma papa na na da bi me ma na me de send wo mo now de send na papa ni nso nim so discuss ne nkwala wonim oye dey no me ba che wonim se nkwala ne bona mane oye sure se nkwala ne ka oye sure okay enti odi esesei sa aboso me miensa odi obo bre wo no onhwe ne ma me ba chwan enye no ani hia me ba chwan no hide that man kula ne ntinam because 22 years no wo enya ba bia ma me se me fa kula ne ntina ti won hada ne kula ne ntina na de won to them me ba chwan de bi
now die Efia unimade ma membusa wasɛm ya mebusa we firi wakumam na yi ano ya nti a yete hei ye frade bi psychological studies psychological studies kakra eboawo ema uhunu asɛm a wobusa nipa ɛna te a yete hei sebe yenya nkwada ye yempanni wo kyerɛ nsɛm mu nyinaa no baabi a twe me ɛsan de me bɛ taakye wasɛm ne wakyire ɛyɛ naanu ya no ansa na wo bɛkɔ akɔfa nkwala no obi ka kyerɛ wo sɛ awaregya yɛ de afia ɛnyɛ enti wei deɛ fa nkwala no kɔ fie na nka monhwɛ ɛnkamasɛm saa nipa korɔ no ɔka saa asɛm no obu mpanyimbe enti wonso te aseɛ ɛna ade nkwala no ɛkɔ fie ɔde nkwala ne kɔ fie no ɛna aka sɛ sɔfo ɛne aduane a waawotɔ brɛ me no bra na yɛ nyinaa yɛ ne di nyɛ saa ɛna ɔka kyerɛ wo sɛ taama ne yɛware koraa no na yɛdidi bom na nna yɛgyae ne yɛmɛdidi mɛboa waaka saa afie oda so pɛ wadeɛ tobo afia me pedi ana ese mia jimi na amasene mu ache me san kwa jimi bi afie na jimi na meba jimi na wa jimi ache no obi tu for say fankwala ne ko se nipa na obu me kwa me de madwen ne ko obu be ba won so te be na se eno na amama hu se wakoma da so de akiri kire se wo ko fie hokra no wonya akọ no wo se na yi oba ne o sa ke no na wo sa na nti ho no kra wo se kotwe kra wo ho ma mi yi tobo o da so pe wa de ba so de bi pe de me mpe no afia o da so pe wa de ba so de bi enti se de onya won hwe ne ma because ebusua na tena se am egu aware na wi nti o hwe ne ma o hwe ne ma me ni problem bia mate hey edio tobo mesa baoso awiai adofo ni adehye ensam wo ho ensam so ha awia good time me hu se wabo awuram a very good afternoon to you teacher boache ose Krobea Asante Peter boache ni o wo show no ohia pai ana say teacher eya no abo kro ni din ya kire me ose akora ye wa ha ya jema Patrick eno ose akora Krobea I dey feel you wa Matie buru odogu 1 eno ose ana ensem ni bi ha o ensem no e bi ha pa nana Krobea UK for yenso ye hwew nyankopon hirawo ensem no bi ha awade no de ebegu na kira asem no ya na yensem enti sesi abema na nso betumi aka se wo befa nkwadai kwa abosome miensa na wusun enti sanfa ma de ebrem abra wanim na kasagum empanyifo no iska me spread na chance ankola nketo ano empanyifo no the same empanyifo no mo ye dai se ba ko no ama kwanti obesi akọ no wo dwutu se okopa adwuma ye se de be ya obi school a obenye ska on the one ho ena de otoso nso ye dai ye otoso no okọ school okonne SS3 eno hwan na de ne ekọ e ba chomia na metoto ne mama na ode ko ena de otoso ono so wo menchen ono nso ko school me ba cho ono so ama kwan abafie SS ena de odi ho de odi ono so JHS1 ena last born 7 years montamte ye di say aware ni gu ye no me fancy ye gu no kra na di say inde me fancy be ekọ be 2 months ni afia ma yen nyina mu ne enka mu wate ma me dia wo kai wo ho se metie won kasa ye mu na me hwe wani wa mu a
wakoma da so di akire o me cho Dabi o ka se be me cry makoma ni akire wakoma da so wom o de mame ma o instant bi so wakoma ni mu a okoye a na oni obi ye call nkefa ho ben oh se sa ko no mu cry se me o de se me papa mu nyina no mo ya we se me ko na nkefa ho ben oh Dabi usuma brewa se de nko ko hwede nka wo mfa ho bi o enu ye one instant ndi America se wakoma wom 2 se wakoma ni mu a obi bu obe se awarija ye de enye enti fankwala no kofie na mo hwe nsiesie mo ntawasem okoya na wanko me ba cho me kwa me ne okoya na wanko eye ani ana Dabi eye enchiremu bio point number 2 no point number 3 ono na to aduane ne de ma o ena ubie mu a ubedie ena o se bra ne ye ndidi so wakoma ni mu a na me de so na awe na de so na awe enti what about say nkonu so give you in oba ye se ne wodi na aduane maame wani da so wom kanokora ne emo a wate ejudi esesi emua wu hia ne se ohwe ne ma mate yakwa yenyini nkofom yenyini kosro ena Dabi a meka se be ma sebe oba wani njene ho a ye nse na brabo because ade chi ade sano or spy utwam be ma kra de he nyankopon adawroma se onsemu obi a untwam hwe tumi hu papa kokra pa na so akwaye o Nigeria yi Regina Daniel se ho akuru ned uko chuko so uko koyi wo hwe papa pa gina nti se wo so twa akra keto okoko se onsemu obi a masa ngranke to akra na benya aware but oba ede hwe eya na me kasa asemu yi e de hye nkuran se ne awutie For 50 years, the 3 best words in the morning. Good morning, America. You ready? Good morning, America. Good morning, America. They won't let me out of here. Good morning, America. Now it's time to celebrate America's favorite morning show. Hands together. We clapping. Happy 50th birthday. Happy 50th birthday, GMA. Happy 50th, GMA. Happy 50th birthday, GMA. You look good. Next Monday morning, the party is on. Good morning, America. Na ye ka congress ye what happy asia na obusi gina ne na so pa wo ye hwan wo be bo wahwe wo ye hwan wo be bo wahwe na abusi onyini ko no oda so kai se na ne ho odi nti oda so gina so akora ketwa ne noko ne down sa ne wiasete me wo fa kwantwi na no na me ni di nkomo ono no wo gina ne na so no one ne na mo be ka kire wo se memedu kura ne ba ne so a jai obebu o mu nyina na mom wan pe eba be ka ho a bra ne moa nyese o mbeku no na ne limit ye 10 enti ye ka na muza kwabie enti woda so gina ho na so tese sa first na o ye 1:10 ti se bi aba kwa be ka ho no no osre sa ne wi asete sa ne man so te se oba wu nyini a unhu ena wonye ho ntum se wu nyini se se awura ye otemanim hewa wonum ne ho efe enti I'm trying to cast my mind back se ne na onwoye ana owo ba ko ana mienu bi se ne na ote naturally oye oba akoko ne struggles are struggle wo kokwa so nom ne ade nyina achi no still kala maintain na hen ma me crowd ne nchen se wati ase but yemusa ye ho se enka tete bia na wonwoye ana no a wo ba ko na agina kwa ho a na efo se ka begina wo nchen na afawo the moment a begina kwa ho na ka bia nyina musa se maame na wo kwai hunu hu se wu nyini sa semwe eye afutuo kese na ya na mede mamba enti midie mi huni o mabi wo menua bai ana me wofa si andiwam nanso ose entesa kire se sofo no de ne fam enti won hwe ne ma mate eburu o se wani ni mo on hwe ne ma o ya sure Dr. Hepa Plus akwaba ya nana na hote sai nyankopon adom
bia ye kama yɛda nyankopɔn ase na no ya wada oba afidie yi so ma yɛkyɛ miɛnsa ne nyinaa bi de maamanfoɔ yes na yɛkyɛ wie no sɛnea na amanfoɔ frɛ no maame bi yɛfrɛ no Miss B. Okay. Miss B. Our United Kingdom, UK, London, and Australia. Nana Krobea, me say yes. And Nessania mocha hepa plus no. Na man for Fredo. Media baby, I imagine pa kwa kujina yempenyum for no. So sha. Embrantia no ne maba wade betumi anya fastest finger abo number na wuram na na ne empenyimfo ne enti dia ma me ne hwe oye de se o che empenyimfo maako du ni ensami nyina bi enti na no ya wada no fiada na nopa e na me ma ajataba eje mi ensami nyina bi se du e no de baaye se amanfo a eye empenyimfo na emfre timideme no ma no eto ho wo frɛ no wo je o miensa ni nyina bi no o ka sika o sa de baba beje miensa 50 cedis yensa mfa mampafo no ana mi bu sama me ne se Miss BA na die ne ka wakoma se to hepa plus miensa ni nyina bi sa du sa fa ka sika ka ho na fa che o se nana se ne papa no kasa ye no Oma ye hunu say yade ye very closer to us. Yes. Die ye numu. Na sabe se me akwada akura na me se medi saa nneoma ni bia na enyo no panyina akodu saa bre no. E na papa na duro ne ye papa. Yes. Enti ye ne tesade a matobi ne macha mampanyofo. Wow. Doctor waduro no nyankopon Israel. Amen. Nyankopon Israel. Na nso ya se hia bio. Na me na wase na me na Miss B so ase. Yeah. Na enye nipa bia no betumi enya akoma pa ayesa. Na me bompa yese de yenua be ya yi. Nyankopon nam na dum ne mobro ho so be hira no obeto ne bo ase hira no. Ami. Na empu watumi aye akese saa ama wiase nyina. Ntimi de me mpa ebo nyina ne se akoma pa onya ya odi aboa Ghana mpanyimfo because odi ma mpanyimfo odi ama Ghana mpanyimfo so omontena se ewa hoɔden mu ni nkyerɛnkyɛ emfa moa ma oman yenso yenya bibi nsuan firi mpanyimfo nkyɛn no nyankopɔn moa no na ne ye bia so enkoso ami empo se ni mfie na wɔfo mo a nyankopɔn entire mu ma no na ɔne nasefo nyinaa so entintim ami wo nhyira mu nti nhyiransɛm good ɛna yɛde ma Miss B piafo yes ɛnanso ye benada pa ya sa hia bio Asem Beba Dabi hepa plus pavi plasmos ɛde na ɛkɔ nana me da say from last week ni nyinaa no ye hyɛda bɔ moden ɛma sukufo dodo na se ma media ye nyina na sukufo na ye boa monya bi na adanse ba na eba na mepese saa na otwi so ye simu yi wow ye san ye saa na afi ye wie sukufo no okay subsequent weeks no ne ehunu kwan a ye befa so ebi kura ye ka se obi so plan se sebe ye nuanu ma edi dem so ono so befro na watumi ye saa si ade Oliver Twist ye akiko mo eti ye afamu de no na wa wutie so because a social program sure de betumi ye ma listeners ne so etena se wa hoɔden mu tie yen na oman ne nkyekere yakoso no ene ye aksi eti ye ba beboa ma sukufo no na watwi ne ade be wie okay eti se oba eko SS mesra so wanya bi dade a memfre ye ma kwan na afoforo mmra na adanse bi a abranti bi ma me de sende o wo se wa try ase OTEC bebie phone lines na wa fro so wa try a onya bi da eti ono a your voice no dia send say eda e benya ho ye mo e ma Asante o se platforms ni nyina so ye mo na wa try ase anka ono a personally obetumi abowrem so ntumi mbowrem da a wonderful testimony pa enne ye de focus sukufo sure wajibida ma foforo kwan no musu nye so pra na wantumi anwuramu a aponi nyina ne se esese oba na owo SHS no o maninya hepa plus pavi plasmos na se obetumi anom no simple nti to paye ne ye kanfo ama o se ne nom no be ye mre na onkohwie mfo ne books anase ne bibi nti oba wo SHS wabɔ ne ho card na kɔ na unya hepa plus pavi plasmos ema oba no a
mesrew ensa dansa yem oba no ene ne da achia pom din sure eye Hepa Plus Papa V ena Plasmos Nyankopon so ye wadom na phone line say bebie utumi bowura mu a ye ma obi akoma oba no na onso oba na nya hoden. Okay, ene adofoni adehye Oliver Twist enen so basa asia for ball ama ababetum enti se wo ba ewo sukuu wedding kienya bi akoma no de a ma woni a enya bi nkoma wo mma no onomonye de enti a papa yi ne target wagina school for ne so acha kakra bonhwe ye ma no sukuu a ya na nkwada ne kono enuoma nkwada ne kofa wo hode dooso nkanka boarding no because obia free ne background na eba obia wode odo no so ni free ni fie ba emba no nkanka ye nyina ye yusu washroom baako ye dware bia baako mema no nom baabi a yeda se infections ewo obi so na ode bedokro ba ono so de ba fie enti ade nti na ne wo mo akwada no ne nipadua na ho den ho ban preko what ya say minya more lines ne kura na start isusu ba cha wo fresi mia me de ne so a mintumi mfa wo nko enti de mi boi eno na fre me say doctor last week he be nyina no ya na ye mahohoa as a Hepa Plus be na be ye he say Hepa Plus they say oh yeah you ambassador me say course we ba me so no wow na mani age kire se o kanfo de papa de mani pa unim se nsunsan so pa ne beba enti enye wani wuo numbers no eye 050 52 24 944 and 050 52 25 578 sa number ya media mawi obefre ne ya fa wagina so na mede wagurem ofrefo a wudi kan wudi de say wo ka safri hen efrem ya wadum akum ka safri da die ni obako school bay ja ke pram so DNT na pesa mencha o Hepa Plus Pavi Plasmos no bi nkoma abaka na mentie mentan pesa o chege ze ni anga ta minumbi eboa no ana fe so ba complain se school ya na ohuni ya manie me bi wona tete to adawo ma bi na okay eja ma cha o mi ensa ni nyina bi bra na beje wate wo ba no otumi bo udin san de o number yi e ba be kire yen frem yen no kasa nko ade a ye de be ma no why me da sie bru hello udin de say na o kasa free he hello ya fra o say o kasa free he hello udin de say o kasa free he na na bwa ni o media ni mi meji wanya bi dada what is there ni me leader ho tina mi je mama je na yare da ho asuma no mo magimro na no no me senka ba this time cry why you okay sir eno ye me office ne di na wa wo yare a wo office woni nka anwene wo ho ansa dwene wo ho ansa wate mi wini na de tin ya na je mi to hospital wa she suma no mo magimro why martina na suma no mo magimro na onso hudie empa cho adewe checking ye mame na emwa me wa ha hello udi de say na aka say free hin na bredi oba wo secondary school bay secondary school empa say ti ade enti na pesa minche obi na fa koma aba no na yi no ko mi ma baba jibi abno no mi se ya to pesa na no efumia. Okay, Martinana, Brabeji mi ensani nyina bi koma no. Why? Na ono so no. Hello, we dey say na aka say free he. Me kasa free kwa man. Ye frɛ wo say. Ye frɛ Masawood. Masawood o ba wo school bay. Okwa afi school offenso. Offenso. Di enti na pesa mencho mi ensani nyina bi ma no. O do mi anan kan ya ka fa me ni ke kwa driver. Na me num bi pa, se na si aboa me no. Okay, any bra na beje mi ense nyina bi doctor say ye nche obi why emo obi o wunim ni okuma se hamra meje no mfa mane o why mate Krobea me da se mo obi nsomra bi hello we did the say na ka se free
Yeah, Joe, when you Mpacho Ablante, Yana Namaya Ablante Information Center, and Yamata Goma line. Ablante information. And now about secondary school, yeah. Krobea, my board of Tabasopa, Nebuno. I have powerful. Yeah. I'm a usual business. One, I don't send a number to a Manqua, the person. Wow. And yeah, wow, Pepper Plus son. Oh, not to Pepper Plus, Doctor. Hey, wow, hi. Making picture question that. Okay. Obeba, Matthew Bru. Yeah, that's say. Hello, why would you know how did the say na kase free hen? Within the area, it's a separate to Sabugo. Obako secondary school bay. If I shall back up the girls. The antina pesa mincho be na fama obano. Me anka samijaya na me hoke kame pa to me no bi no. A jai interpret me tabi ma me bano no the coast. Okay, doctor said near mincho me and sending nebi inti brabeje command wate. Me da see bro. Hello, within the say na kase free hen. Akre. Guys, I'm Jinka. Enka on Subura. When you? I have friend me Michael. Me was a Mike Fashion Recruit. Michael, Semas Fashion Crew from Obako School, secondary. Omukwa do mu yenta for. Hey! Wamukwa hin wamukwa. Asem am kachre ono. When it is coming, it is doing. Hello, we did the say na kase free hin. Samuel Amponsa tafuesie ye ho. Me na me speakers wo no. Ah, share me ka say some for na say wo mo so beje Pepper Plus bio. O me yam share sheme. Ye, papa we, won fa sem Beba Dabi ni agro. Na wo ba wa secondary school be. Oh, and your bell. The antina person doctor, dear Yachi, Mima will be a catcher with a bit. Yeah, me no be a friend, me balance will could be able to be managed. Piafo, any a doctor, some show me and sa, bejo command why, Eja Yango police up. Hello, we did the send you na kase free hey. Yaja. Me kase free ablenka se friend Alex Abranke, so back was secondary school bay. Osedchum. Okay. Now, the antina person yan chow me and say be na fama ba no catch them in mintie. Doctor doing the ayo minumi. Na yana mi keep time sa mi consi ni. And Mr. T say minumi. Only the papa me say baby am ka say musika. Come ahead that grammar or the good film and every papa. Macho me and sending in every beje koma ba no e we aduchum SS or why. Hello, within the sun na kase free here. No problem. Yeah, I'm your coach. Edia coach. We do lose am akon me kind ba akon abeje. What the ba? What the ba kodia any beje no aye. I'm paying money there. Dabi, who did that be last week? I tried there, we the first thing for last Sir. We didn't come in UF so come in UF. Oh, about secondary school bay. Yes, I'm to didn't na person me show be ma de ma ba catch them in the mintie. Nana me say me ba panyin malaria bit nana. Me dim the customer abema ba man ko to boy kwada so. Ebre no no me any day ya fere na fifty. Wow. Bra beje bien sani nyina bi ko ma akora no ma me why. Okay. Matthew Buru. Hello, last caller. Your friend said aka se free. Yeah, Joe, your friend said aka se free. Elisha eje insia. Ise fra inside. Obako secondary school be. Agura LD. Oh, okay. The antina person mention me and sending in every man catch them in Tiaja. Nansena Miare Makuma
na hoto bi en ya ye na sana na hoto bi da kwa de kwa chi wow mate ene ebra na beje me ensa ni nyina bi koma no ahensan atiefo eye na ma ya de pa ma chebi pa na ya che ni se ye se wo frɛ ana wantumi amamu bia wadaroma me ensa ni nyina ye 60 baabi wo hokra wo mo de ma 50 baabi de ma 55 into the ura drugstore pharmacy herbal shop over the counter biamu na koje miense ni nyina bi na fama oba no se bibi nie na yakan anankyeremu bi na obehia anya se wo frɛ no aka se me nso me je me de ma anya bi doctor Dabi ho de anya de sa se wo hia nkyeremu bi a doctor na ankasa number ni doctor bobo matiefo 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 na me sorry mesre aka say oyo bema wutimi a ye di me man komo kakra mesre o ade akyea bedu saa bre se uni di obi dwen ne yere ne ma ho mesre o ko paduane a wa wo pedi na no munsuo mema dodo na no munsuo adwumanti no munsuo uwie a pehepa plus pavi plasmos no na de enye wo nsuo ne aduane mu no enyi yemfiri mu no munsuo obi no munsuo the whole day ono so a ondidi the whole day e na oye adwuma ne yere ne menti se de me kan on shadan te de me kan ase afa phone fra o yere sisie ya bisa ne se wodidi ana na obeka se odidi be bi kura didi mienu asa no maduro kura asan gu so mesrewo obema hepa plus pavi plasmos uhia so obenum bi na emom didi na no munsuo na nyini che me numbers ne 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 nyamia doma ya wada will be the last day ebema school for no na until then when e brother obema bia ma ne Moses su no enedi simple se kodukura na wompa kubensu na uta yusu sure bi friend yen chere nsa de ode beye se wobetumi adi kodusu a kodunum good fatu chepa plus pavi plasmos echi oyo banso a mesrew pe watadwi fatu to echiri na yenhunu nyame enum nyame aduma ya wada ye be chire mu die pa se de mosi eboa ma yenya ni suban ni bi no be ka hwini na ho asem na mom ko pe hepa plus pavi plasmos no bi yangopo insha doctor medasi mesrao aduro no wa ankasa wasonate eze nya papa ikura na eka o ye bie phone lines ya odi ye atie adanse ya manfu odi fa ho odrofo no wose me dance ni wa buruchire we di ya Ghana heya Ghana fu odi aburuchire fu odi enti se wunyam pe bi na wonomo ya o ya ye ho be me eya maumensem no enyawo medinki akasa asem wi se de papa edi atusi
Now ensa na ekoko pesika ba fie be feed fie no saa wa masa ansa no sebe ono nso anya bibia ntwini minimu a na se breki to hɔ a obeyamabo I'm telling you enti ba me unsu didi num nsuo na memene ananom o hepa plus pavi plasmos faka ho na bibia be fine adaroma tiewi me ba se ya apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she woye hepa plus husband ye de wa hepa plus husband and wo so wo ye hepa plus wife na abua no hepa plus mixer magie duro di pa pavi plus mox and hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus Mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yatie nyina. Efri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akwaso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyina timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what the bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA aje adwadie nkratoɔ yi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yensia nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crime wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure
typhoid, Mikadadian, and Mamma Yemla won Pemunina, was a hoyare, where acupuncture, as sciatica hoyarianina, where detox, a trip free ni pedianimu, ama huto free. Just I am fire dear Sama. Faith homeopathic clinic, a woman bedo, branch Ben Otec, our bank, Jomas Company, 80 Mun Quantana Suha, who Faith homeopathic clinic signboard, says you walk, Kakraka. One numbers are 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59. Faith homeopathic clinic, Ujidia Jompa. Ora, bra, Dabia. Sanopo, Evio, Enumero, Mehu wo mifia hebia. Na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efika makama wutimi. Enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom. Eja Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga. Ba akokra die. Enkofo yi se akwesi buoso. Ah, buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie yi. Ono mo ane tu yo. Emfiduduo nie. Minya wo haubia. Otubo ho no ankasa. Mechire bo ho drilling. Oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho hono. Obesiesie nso ama ukama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free say. Owo mfidi kama wode adwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, tachiman, ne doma. Eho nyina ubehu won. Ahojo da aban heye. Mi kohosisie. Hey, we di oponko penentem die. Ji wonu number se ka ho. 0244 299520 and 0266 432210. So what chere mi Volta Drill Limited mi problem na solve. Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni how adepa hene no ani eyampa simple plus so wo pe phone accessories be it batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory bia. So when you simple plus dia and on a papa. Afei simple plus air condition, TV, solar fan, and electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia. Choose simple plus. Same kind, se Chrome had dear when he had the pahino. Say me mochi acquaintem na me ho premi. Oh, kumase hadie. Adeshemai ye ni Dr. Caesar eni die nimhye. Afei kejetia ye ni Gate 2 edie nimhye. Ye number ni 0244 590374 and 0241 709636. Choose simple plus and on a papa. Wofana se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me geme Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wom nkwaba mu wom anya branches maako enwotwe na womanya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamudi mu akotene eyi na womunyuma pa wom eye no ebi enie womugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wom ye current account, savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo Eyebi Ewo Omo Akache. Saudi Sikato Sechadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesu mi yabosi am de betre madume mu na kwambe na mefoso amesabeka bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma efo a omoje o marketia efa controller and accountant general. Sechadumasi Rural Bank meni aji omo hihye no ho pa. Ne me hu omo achi akwan we. Omo headquarters no wo Sechadumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo wo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asonase kwa no so ho a. Post office no achi pe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adijai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision.
setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Asante. Okay. Arafonia this year, ya koya. Ya sabe biu. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem beba Dabi dwumadi no wasugusu na wi awutie. Na wi ohweyen live. Na wi ya no aka ya hyedenso se abapa mo the biggest online shop wo Ghana ha. Na wi ya awutie mi ofun ekita no fako Play Store ana App Store na ko download yen app no abapa mall. Se wo download na se uwramu a ade biara ehia nipa da sani o dada sitremu ni abrabo ni mu ni yeton bi ye nioma no ne boefo ye nioma no ne boda fom na ye papa nso enti wuram nam ye nidwa what ya se ana woni phone na wo de be download yen app na ye number ni ye je frɛ yen kan de wo pɛ fa ho sika bra na yemfa ade no mane wo ba bi a wo bia ye number de ye 059 338 6133 and 059 339 1848 unya fresh ahoma we ya abapamofo ye beje so ye no be kasa kana no tum na ade bia wonte ase bia no ya kyerem na ye de amawo enioma wuhia se phone na wo pe laptop wo pe fan wo pe TV ana wo pe condition kitchen nioma na wo pe bi entade a yehye ananuoma a yedi nua na aye ni nyina no abapa mall yenso yetobi tafo 3 miles sakasaka park ho ena ohwehwe ye ne a ubehu yen ena wi kwadworo eko royal enterprise fo nso ena de reko heba mixture no aba edwaso wi okurasi ne aduro no eye aduro mapa ya wo nipa da sani se wunya bi na se ononomo a ebeboa wo na wuye obi a sisi yade brafo bi na age nipadua na boso obi wo ho a ni nipadua ni nyina yie obi sebe ni nsabuo ne kura no atwa obi die ye koko ana pressure infections nko a na adokuru obi se wuntini mu twetwen ana wo mensem na enioma nkoyie emfa mawo a wo de pe okurasi ni aduro no bi na se wunya bi na se ononomo a wawie bibia nso bekoso kama ede amao oba OTEC fi ahwehwe ejaako a ubenya bi ato okọ promise ba Paul Sakeba Pidank Misty Eba Sakeba ewo patase blockhouse Time FM oboase na Free FM watachimai ejoso aponchi achie ni mu ha ubenya reko heba Mr. ni bi ato ukurasi ni aduro no the number is 0244 47 0067 0244 47 0067 we are fit homeopathic clinic nso wa hinema kokobin onuada seni awutie mie ye Benjo Mas company no ewo 18 mu junction ne so na faithful ene de enwon ketenkete eye adwuma ewo wode aso ye no se oyade na nipadua ni nyina yie wode anante wode achinchini wabre na sa hotomma wode brabe wura fit homeopathic clinic se wo ye obi a wuntini mu ni unompemu na twetwen nioma nko ye yaw na wote a ye na physiotherapy akupuncha ne massage kwan so sa yaw ni nyina abekọ stroke yade de wato form ana wa ye merempem kire yade ni enam yade bi teteo ana ani ho haubi na wanya wode bra fit homeopathic clinic na hey ena se wo ba ahoto beba freyen wo 0244 58 3859 0244 58 3859 and 0275 96 9414. Okay. Out of 4 away mama menko ahoma ne so. Na mene owura setedu na ekọ akobon komo ewo ewura yi asem ne ho. Opanyini setedu ma ha. Naja minya. Na umpom te say Ewurade adom ho ye na mo so e. Ewurade adaroma yenso ye ho den. Na awie de wada mawo ababa wa bi wo manim ha. Ye frɛ no dananya ako unim obi e frɛ ne sa. Oh, menim ne pa me yere no. Oda so ye oyere.
Nansiana or then Sakuma Bushafo. Tis a say dear Mojawa dear. They say the Jawadi. Ababa way abekan sembi we yenim ha kyerɛ sɛ ɔne si mu akyɛ starting from Breman ɛna mane na mu ansa na wunya frɛ mokɔtena adwo so na ade a ɔde na fam wɔ abrabu mu no ano ɔhye pɛ deɛ wɔka no kyerɛ sɛ ɔno nko ayɛ adwuma as ɔbaa sɛ wɔde ebua ne kunu a ne kunu se ɔyɛ dwamanfoɔ sɛbe ɔyɛ adwuma a ɔsɛ mɛɛma fa no ɔyɛ adwuma a ɔsɛ mɛɛma fa no eduru baabi na afɛ de ada ne kum ɛna apɛ so oku no kyerɛ sɛ wɔkye ne to hɔ tim ne mene paa ya wu ku no ne nyinaa ne sɛ wakra wo sɛ wɔkɔ bɔɔdidwa ɛna aso wɔkɔ ne boyfriend hɔ entu ma ne nkɔ okay awadeɛ no egu wie yɛ waba bɛfa nkwadaa yi aba ne nkyɛn enkura ne ba ne nkyɛn no wayi wani a womfi nkwadaa no ɛha no tete no ɛna ɔde asɛm ya bɛda yɛn na yɛntie fakoro ɛmfa nkasa enti ni afrɔ sɛ awura yi asɛm a wɔkɛn ɔpanyini wo fam te sɛn Yo, madam, me drive this, me pack in a makasa. Me damasi, some of me. Asem ba, said wakana na yinchi baako die, enya baako. The jumana na moye no. Nire na mene na tena, wali 2003. Na mene shasiye, kwa bima kwa baako mienu, yensa. Na ebedru bebe no. Yebetena Breman, asofugman edemba ye. Krobea kura no wafre me mele bi pen e wodwo so ebre bi a abranchi bi okan wi su sprinter asemi to no no ha no ba bi koda ya uma no ba na eketo no ekese no wona wo sabe na wo Metro FM okay e me an wafre mi okay aha nti mene no ti ha no mene ne ntene bone oba de owe bibia so ogbo kura mane mpase me yewi mpase me fa ha me pase me yewi na ya charge ne me peme yire ono so peme se be man pele yire mo mako 5 me don ntino because me ma wade a me hira so ne bia ne wakura agu amema begu me ma wade enso akire yi no oba ne ka kire me se obekọ kwan so me twa ne tietia se de be ya mumbunya kwan aye modwuma because e mo de bre na ye modwuma na wo ka kire me se wo pa se okọ kwan so odi kan kọtọ mpaboa wo krum okoye no mpaboa ne ton mu ene de ka ho no time ma o de ma me so bebe fie no o ka so pon before o kwa o tin pon 5:30 bi a 5 no aba a kire wo kwa na oba 9 bi wa no aba 10 na me awra anya sa na me kan no because o ka chem so bebe fie time say fie the time no to na utum te ko tin be du fie be 11 na me say de ekọ no enye stay na chese de oya na oye na chi wo se ode abufuo agye ye dwuma na ortena fi enti akire ye didi mo na wo so pesca de ye dwuma wo pesca de ye dwuma mi mo dwetire na mo se ma me enkura 5 na me hwe wo mo ndi we ko school ha enti me nkwa me ko pesca wo he Ghana na me de ama enti nya botere ebele se me bi ba na ma obi now they are quite so. You be here say, until I'm seeing me try me to see you ma be bregu. Me too. Be here a juma. Until me mouse can am see, mammy, me just come from now. Me could be na no. Said ya, o papa mo mammy get through kumasia. O mammy abra boy basano. Sana pa se, o ya miss my brabo. And I'm say, sana o candia. One arm no papa kasai. O papa say, o see so kwa mo mammy get biada. Nti onnas mo kan no ana me yi na no saa e wo ho sai ya me yiri ya ana wafa ho ana wakɔgye wo maame ho sika sɛne ɔde bɛkɔ ne kwan so no ayi na dwuma ɔpanyini me yiri kɔ na me bisa no bi ɔwa a ɔnkra me o yi sɛ me frɛ o maame o dɛma no maame na ka kyerɛ me sɛ wo yiri ɔkɔ ha me yiri kɔ kwan so a ɔnkra me frɛ o maame so ɔkɔ ha na me sɛ me sɛ asewo ye wo ye se oba na se bi koto na mi amene ne tie no mi mfa me ho ni o
me ne me yere ti mo ko ba bi na me baba ne ka che me say wo mo me dwetire nti me ko ba bi ne kwan say wo hwehwe ba bi ame ko na say ba bi ame nam me yere no suban pa no bre no ho se ojo said na wo fete sa na suban atie but atie no a o hye kwan ase ko no koda ha no okwa ha no okwa ha oba on fa sem paso mawo na akoye atimdidie nko a na oba ni di watem oba odi matem pa opanyini odi matem pa to da bia opanyini me mpase me kan sem na ofo so ana se nso so ato se awose me kan obedu fi kwan so bai okodi be 1 month se hwina akọ yi o se hinfon oba ya o se na mia ne kon ana me kire mu no oba ya o se me yakọ na me ni oba na ekasa ana me de phone no ma o se ji o ji phone be ya ni nua ana me ne kasa pato me twekura ta o so twem bi o ji phone no en mi nua no kasa wie na che o de phone ma me na o se me ma onko ba bia me so me mpekara blo nti ma ya me ka bi taxi a me am de ma ade ye adwuma kakra sere be bua na so fudwuma na me mokro no o so o ma me nko adwuma ada no ma me anko ana me se o ma me nko adwuma de ana ma ye me ni nyina no ye ntena fie na ye ni do so ma me nko de a ana ye tena fie ana me se yu mate me ko kan sa asem na me yere se nya ade a obetena fie e bo be 11 a wo dwale kama ahye ne mu ko gina so atade anyeme na metoma no meba o de meba mame kama de say am so akọ kama sem afia nyamotre mama kasa metio awuramu ya no mesraw aha kasa metio na opanyin payu chinchina wo se obekọ baby okọ no so no won krame won chem baby okọ nam se ade na wo yesa o so mame nkọ de a o de wo kọ baby me bisa baby a ukokeka wo say mama misa wo nam se na ade na wo ye o se ameko nam se dem ha o se meko kra na wada nam se sa mimi ye be ma na yo ba wo anya wo na wo ye be ma na meme ye wo ba nti na die fia wo ye di mi ache to bi akwa aloko na mi je ba te na die e ma nko ba bia na ye nhye dem tinta mi ri so be ko mimi ko jan ga echechi a no no mo be tua mata de hye me no osom no watim na kupon mi dansefo wati mata de mu aye sa na wo tie so mata de sanmu afia de na wo ye mekokora no wada na msesa enya me so me ma wonko ana ta de na wo de ahye fefefe no opanyini na me so ho no abufuo ba me so ta de mu sanu e firi ne so be si fom se de so ye sa na bia so ye de ba me ma wonko me ka se no lu mo ma hyase atotum twede o gate na chi enti ma me bufui ba ma de o me ba ma na yo ba sabi se obi e sofa no nkyere se fa ba bi no wo ya boa e ma me de bufuo abon wodem umi utim na mene umi ya ne mene hye fom adane do ya ne de ne kure ni me de me ni tro ba bia me jaga me ka me no kure so ta se me mia ne kon me hwe na de ko na nya na me jai se me na wo hwa wo wu na me hwe me mia ko akira obewu na me jai ye ti me nya nkunu so ana o tin ba bi na me so tin ba bi so na o de ayi asem ka ani nipa nunu me nipa mo ti asem no de ka ho no de oni ma wade ho hwe kora na o ka asem chem na me se wade so fam bon chem sa de ni bi nsi bi ya ti wo kama boni bi anim na afei dia me yire sori a ekwan so a wo kọ no wo ba asem didie ana me de report man abusuafo se emire bi su ba bi o sha kan wa sa so sha kan ti me sere mo ofa yawo wona me tu anu amani si wanim ana o ma se chan so na me tu anu amani si wanim enti me sere mo munka asem no ma me na me pa me yere na me ne no entina because ekwan so wo kọ no nkwa okodi 3 weeks 2 weeks oba no be 2 days so me boa mo mi sa no 2 days 3 days what you plan 3 days wo ko ali be no ahomache wo bobo no ma keke ka fi anya le okwanyi o se me ko ya fe me se me ma enti wo ba kan wo ba fi a o ma ni pa ko ehun se wo ma wo fie kakra oba ya keke no wo ko
na me say saa de no mempe nti saa no ma na tete me nti abusuafo mo meka ma me na se me pa me yire kyewa ma pa ne kyew saa na me ka kye ne wo fa saa ka kye wo ma me na ma hwa asem na ni ma almost 3 months me fra ne wo fa pusu na say obetimi de ponko akonsu na wontimi mforso ne say onum nsu nti ne wo fa ase ne say o me ntena sia oni ho hwe ka biem me fra wo ma me so say ade o ma me mu bebe wan so bebe wan ka mo bisa ma me no me fra ma me ka kye ne say ne ba ne so say ye tena se ye kan asem na adaje bebo ye nti nya ade a ba me ya tena se ne ya kan asem no na me say saa ni kwe no pa nyina ho no aye me ya me kan me ni pa nyina che ana wo bi OTEC bia obi OTEC bia te say saa ya o ni nti me sofo me ka che me so le masema ye mo ne eti awrade du baby me beda isem ko pe Guinness ma no ma beda me ka me wi ase nyina te enya fa de nka me wu pressure bi ato me so no because me ni sikanti na busu aye me saa na sesen ya won kra 5 me hwe wo mo me yiri bie na no se enkra ka nya brabo ye mpe bra na me mo oba firi kwan so about me catch me se di me cham ko bi so asam de na wura dem me ni wura dem o se nti wo wi ase a wo te pa nti wa bra ba wo mu eye and fast up pa na wo so na me se afia na de na ko hwan busa osa me yiri na frem ko dem busa me ka asem no se nti me wi ase a me che pa me so fa so ni se na me dana adan na wo fi kwan so ba na wo kan se mu hunu opa yo bi ba ka se no yiri twem pra na awo de no nan na wo kasa sofo na wo kasa wo yire twempna atada bia me de oyem na yam yanti no mitimi ka bi sa to onso so ka bi kire me ka kire no onso ka bi kire me enti obusam sa na me se ya ni hwe kra no me hwe nkra 5 enya ije o ti me nchen o badwo so ne de kan o ba badwo so a me use 200 Ghana me use 25 a day me de ka kwa adwuma ba ska me use nya cause ya doso na wa ye nkwan esi obi a 4 days 3 days na bi e den na afi de wasesa o ba ya na wokọ nti enkwa ni sika yem kwa na mi hu amane na busuafo se ye mma me sese me ntama cha Krobea mi kwanya me anim ni na aye me ya because me pa me yere se do si hunu no saa no tie fi kwa ma yen hwa de bi sei papa sofo se ye ya ye ka sei oba no de onsa akwa mu abusua so onware bi o meboa patani mami musa wei firi wakomam na yimi anu o osofo oda so pewa de me Krobea me da se se oba me na wu enkura num adenti ana me mpema de me yede no no a me na wu enkura enum me pema de nanso so se ode ne nsa adensa akoma mabusua ano minya ko obi na wo se me ka me frɛ o mo na abusua ne me ba enso me wa fa se ebra ka se ye mesua ne nka asem no me ma ne fi kone yaw be kwai kone yaw bai abusuafo no oba na abusuafo a me ye nhia de a ono ontu ne nan emma be ka me chi wasem bia mu bi oba ne de nsa na san ba awade no o ma pene so on tan de be na me nsa me ba bi okay say tina baabi na mentina baabi wode won sako o se ebra nkwada ebedi ne nkyɛn no abosome miensa nie umfi nkwada no bio adai papa Krobea mpacho time ebra ode ba ye no 16th August no be fa nkwara no ana 4th December si no be jan nkwara go mi so waje awade ana chire menim do tu no fo a wo ba afie obedi matam saa ma de achen ya tejuso fire service side ho obedi matam de fianwa de me babontene me yira me pawo wo pa ya na dweno kura no me tomo brɛw ama obedi denje de ka no so ya so na Krobea oso ka kire o se bra me ni di wo ka kire se bra na ate aware ase kura no woni mi didi sei na afi na wo bepe me se me no emedidi Krobea me kai me nima dwene hye tirima osan de ba sa time no enti ma me ka sa asem no se me no oni mi ni di mbom na ba na ne bedidi abom dia mentwi ama wo ba no ma ne kwa ma ne komi dem onye bibia twati ahie senka papa sofonka wenya kwura wo da mu nku ade na nke ho na nke so soja no ana wan so wo pe wa de nka wan soja no preko Krobea wutie kama so na de kwa ya ne se ensa no di bra me December no mu betam sa bre no na ho ya wo me mu
na me abusuafo so ko hia no papa abusuafo ka tell me say oba nko antumi nya awade nti omba ba behwe no aka me miri nsam abom nti ko ba so fa nsan ko ye no na me ma hunu se me yere no ode so dome pacho Krobea de me kan se na fuma ka tell me na ma hu se me yere no odome enti ba no wasa be wi akọ abra amada anadwo ba wo se me enko race course won ko hia ne niema mi to pese ogu mi kan ame ekoi ye ko du ya o se ojama me ba me ko me mpra ho enti o nsi mfrika no me yiri sa tena ka yi mu an nka wo bia wa ba bibi se asi entama pase ye bibi no Krobea ade na se wo ye o so ko fam wo bra ho ase okay enti se se ya awura menya madwuma sa kwa no tum Mr. I don't do my work like that. Enti se ye ka say adan na enkwada ni kodi ne nchen ya se ya wumfi nkwada no bio. Krobea mi fi nkwada no. Okase mi fi omo a masi wo bia mo misa ne se Beba no ko school na me se me hwatima na me ka say no. Me ka so mo yenche sika no pepepe. O say 1000 afande ko. Me de 500 buy. And almost the 500 I saw so fabre na me 500 ni bit me ka che ma se me yiri ni nyewu ye be ye no 23rd August nti me ba me scan be bre wo mu ampa 23rd August me ko me de 500 no ko yi ama me ko bon sa 200 me yiri ni dwom 50 ana me ba 2.7 ana me ma me manu 200 ana me de 7 no ma me ba boy na o secondary school no university no enti adano kwanu mi yusu 7.7 na me de ma wo mu ti sa me boa onka de saskade ma wo mu ansana meba enti se ne bosi akobo twa aka no mama na nya ne enti se dina aka kire se kuse o se abosome miensanie unfa sika ma nkwada ne da enti de o kana nya no kra na Krobea mpacho anya no kra because nkra no wo me nchen na abefa wo nya nam ka se befa wo ntimi nya nkra no mo so se abefa wo nti ne mra wo hwe Krobea me ka me still kuta me me Bible ano no to wo se on frɛ me ba frisia on mi sa ne se e fi se me ba yi na me man 20 Ghana on ne kuta phone on me timi send skase ni so eti akora no ana me send skase ni so every week me sending 300 Ghana. Oba me pacho mo le mo check date ma me August 23rd. August 23rd na me mo 7 no. E free ho no bali nyina se me boa me baba no le bedi madanse se me papa boa ana ma me boa. So on ka me ba no ko ade a me ba no ka no kure wom se me na me bre mo sika na se me bro mo every week me bre mo 300 Ghana. 2 weeks ni ana me mro muska because me car no me tank me no me bia say ana Sunday ni yes any me bad boy only 200 Ghana na ko fan send na ka mo ho no mo fa ni bi o discount buy ya ma me say only sika no na just what me ko waju ana be do pass what me ko bia o de me ko ama me bad boy ni san everything ni 200 no e de bread okay o buy no si bu masum okay so so bi samia asem de tie no 2 weeks na me mra san sika de wo kai opanyini ene eye benada na watwi mu mameda me ne wo obai ye behia na se eye nhihye bi ene sese moye e de to nkwada ne ho a na wo nso wahunu o side of responsibility no de wo beye se beye akina bi obi nsa amfa asem foforo be fore enti da be ene bena Krobea so okase mpacho mi nchoma no musumo ho ye magamu sisi atwas Beba okase odi ndoko wadu on se hososo na nka yedi opanyini mesra mese mameda na watwi mu na yenhunu kwampa asumdwe beba nti mameda sabe wadu asema wode be me meti hai sabe ni wadu kwan enti nko ba ye kura me anu meso ne nsa na ko wadu no enti se me man kan kire nsa me so ne nsa na me dina ko wadu a eno nkire se bi mini adwen enti na mebusa wo se na watwi mu mameda ye ne oni ono ye nhia enya ware sem bio ne nkwada asem strictly monye nhihye nto ho enti mameda ura Krobea me da se
etu ama oda na bibia mu se nyan kan na ezu think kan no wada room ne mpanyin fo am ne me yayi de kan mo so mo ho asoma obisa mi ebia na obi ati ebisa na obi so antin ntel se mitumi ne mpanyin fo so ne me nuanom ehia ho anwumiri na the fee say be ya e be boa no so na pedan na me de amon ekire nyankopon ya adoma anopa mehwe o call anim wo number na ye de frɛ wo no so na eda ye hia no wa mamahu na wo ba wo to so mieru no waka da sa akwada ne nya wo ba aw na oye aniemo se bi kire ne wo fie ana me tia na ka sen se wo de wusu ani oba ne de wo ye ndi ase ye me enye me na me wo sama me kan ye no wusu ba ne de wo ye na se de enye me na me wo no sa na o kan no man kasa pra no enye me ba mi se to mi ame ba no ade ana akra ne ye no na me kan se wusu no ba de wo ye de ase de enye me ba no Krobea e me kan sa de me kan ye ntia na oba no to no Krobea mo ma ne ntia se sebi be ma wada so no wa wunni no o ye bodam ni kra e wo so ma ne dam ko na fa ne ye wukunu so ati ase obia no opera balija ye so na obai letimi di matam pa Krobea me kam nsama aso tam bibie se wonu no kra so be fa me wei we should the word wei at the moment se me be ma me tu wo ne me da pa do den sa be wo ne twa se me ka to e mo biate asam ne ya me ya nta busia fo mo miensi asem na omo busia no ana nam so ama sa wa ha wei a watire nyina aba omo me tena siesie ya nka wa ha wei nyina okay onima de owura entina me de sa kwanya wei ato ho no enti wada roma o kene nyankopon ya adoma anopa me hwe o call anim na da na wotwe mu one mpanyini edi nkomose no ede ba no mate ne nyina ayehia me da se eburu ne wada age why and somehow we are a simple plus for yankopon isramo no nyamo kese and then we are made work say wo perform na say siri phone ho aka de a simple plus for ne ton and then we are say wo perform charges ye papa me pa chew to simple plus de ni bi say wo pe power bank ana battery say ye papa to simple plus de ni bi say your phone cover iPad ana protector na wo pa say winya simple plus de ni bi a wawie ne nneoma no ne nneoma no uyusu a eboa wo ankasa wo phone no enkoton